now. Oh, fear. Oh, your direction. And young commission to Namfrew. I dear be I a semi mountain ye, Tinamafro. Because I know your problem already. Hallelujah. Amen. Bomodina ne tumnika kosro. Na kope apple. Makoma kunum. Tumnika na fabra. Ma honya ha. Bra. Mame bra. Wa bahada. Pacho David. One meaning komoda kra. Pacho David. O ma me ho consultation da. Pacho David. Na first day wo home. Pacho. Nyame nhyira wo. O se afra wo sen. Pacho me de adwosa. Adwosa. Oh. Amesa nso ye ho adma me din. Numba ma me din. Adwosa. Adwoa usa. Awurade nhyira wo. Amen. Yeah, as I said, me bomb pie mount. Namasama wa quanchre. Me bomb pie mount. Namasama wa quanchre na usa koye. Okoye ne nama kuma 17 days. Na de da wa kuma ponso no. Erade de brɛ. Why? Ajosa me hu atie bi in the realms of the spirit. Offer a nearma easy a honam, but a easy osunsun. When I decay one shell. Pepacho Okwejuma. Oh, eh? Okwejuma. A ukunu. Eh, I can say, do Okwejumatia. Kasemi kunu. My husband. A riding home. Amen. Thank you, Holy Spirit. When you will be a friend of Benasewa. Pacho David. When you will be, sir. Me shada nimni dear, but I am sa number no make Who knows our number who confounds. I'm not here to set confusion, but to give you an alert. Once I my issue. Okoko nye when one could didn't sing asam kramenka. What's it there? Catch, hey, what's it there? Mahuda da bet my imagine something can once. It crack come first. And some are banana water. Ajwa, who do I come? Mechirawa Liebi. Ukofia. Now husband bad. Madi wa don't come where we are. Catch and some uncle Jarry. Mujari we are. Namu be ready and pet. Bunko to do with him. Na son and night. The catch and say, Mira. O Tommy. Besides that question. Baby, son of the dada. Nebisan said, O Tommy. Obisaneda. That's right. And what's the same? Maybe somehow or besides I didn't know besides. Hey. Amen. What ba beto assembly will fear say na bosom bi wo fie. Huh? What beto sa asem no? Se na bosom bi wo fie. E da so kra wo ho. E ma mponten.
O maame o wo ba wi ase de se wa. Patron. Oh eh. Hey, maame bra. Also, we need commander. This is your first time over. And some of banana want to know. But it didn't how to add knowledge to my prophecy. Me mention come raw. Because they are metal. Mechanics are pet at the mansion baba. So I have to add some knowledge and wisdom to my prophecy before I open my mouth. Amen. Amen. Oh, chame, I'm far from this. You can't wait to my chame, and far as a chame. Because men shall come to until chame, I may am family. Hello. Hi. Obi chau whom you are not the phone at all. I'm family cry. Bama, hey, Era. As a semi no team come on. I dear be do what a fear bosom. Tina Busa said, what bad that to say? Bosom be won't fear. Opa chow catchema from a nipa and yanife. At the same, It is but Cecilia one way, and yes, a man who know. Upon so our ring in a man must but why not can say, my worry, no, my worry. Busanamani. Patron, it is A big crowd tata. That's what I said. I don't know about mass any part. I don't know about man. And some are walk a go as some none what thing. And then some are walk catch their own. One shot or be convinced. I'm why the end away. Because obey to the sign say, who are doing by Basu say, now so by my mind and what they create be a so what as one by my own family and your Mesodian. You can't block us any panel. Huh? Patron, Mate. Am I giving you word of knowledge? Yes, please. Words of wisdom? Yes, please. Take it. Oba ni hu kwan se oden oba warefo ni hu kwan se oden a telephone number. Emma bema foforo. Bra anya business communication. Obonefo person gu anim ase. Atora bia na wadwene ya dane. Fashion na no kasa nkyere me. Atora bia nsamne ba na fai. Sani adwene oba te sawo wo so no kuni. Ndama we de na oba me matima ye we nti nsamne ba sa na wadwene dane. Busa na mam. I no credit. I only saw a book museum. A power do a museum. I am a real prophet from God. I was born to be a prophet, not an apostle, not a bishop, but a prophet. A prophet is somebody who hears from God. Please, may as a prophet in Libya. Afe na me bebo we di na mabie nsam so na magu anim ase na ye dan eden ade baba o ya meba awurade de obrɛ me sɛ kwan ya nam so a wobetimi anya onu nyankopɔn anim adom ne da aten kwagye nti na ɔde obrɛ me hallelujah amen efi ha nyame mfrɛ wa ntumi ma hada yes that is why amen ha me ho bebre no because dodo na awurade be fam so agye won sa da no Sada no mko na beba. Bonsa manyame. Mesraw obi pese ogu anim ase. Na ye fie bosom. Ana waware no. Sade aware ne sikoso no anibre. Mena meka kire wo. Mesraw. Aye dan na me hu o ma me din. Bosom no a wo fie ho no. Ade a oni nipa bi ya no nipa bi wo ma me fie ade a omane ne ya no enti sebe ya waware bepo
na ansa wade ne bɛbɔ no na nimguase ato ne yaka sɛ fa ne kunachi ɛno nti na ware agu ɛbɛba abɛyɛ din na saa nkɔfoɔ na ɛyɛ saa deɛ no anso ɛna bɛ publish saa asɛm no you're very careful block nipa no mahunu edin abena sɛ wa wo mi kun phone so nti wo na abodi ma hunu saa edin wo mi kun phone so nti me kan ye no wontumi nkyerɛ mase na de wo ye no ane me nso okay na me no ma me wai ne kun ni ho a otumi gyina ho woro no ho nyina no sɛ na me ye obaafo ana ono otumi gyina ho sɛ no hwɛ no sɛ he's talking to herself na sɛ me ye obaafo me yonim de me nim nwoma amen ma pɛme. Why should I sit down for this man to fool me? That is the spirit of the evil force. Spirit of the evil force. And I communicating with you. Now, opeso gu enu masi. But say Yehovah te asi. Obama yesun suma woti. Wana try. Adinkunim abrenina sa Yehovah te asi Obama yesu suma wonte ama wana wotwan adinkunim abrenina nkunim di wakaba nkunim di Enkonim abrenina amparase Yehovah te asi Wabama yesu suma ama wana watwan I command you to leave her in the name of Jesus. Leave her right now. Say Yehovah te asi Wabama yesu suma Adinkunim abrenina nkunim di konem di wakabare hey nkunim di fire of the Holy Spirit nkunim abrenina ayampara ama yesu soma ama ana wateno adinkunimo abrenina. Your kingdom is over. Your kingdom is over. Your kingdom is over. Yes. Your kingdom is over. Now. Who are you? Yes. Who are you? Talk to me. Who are you? Hey, you demonic spirit. Who are you? Your friend was saying, where are you going? Hey, where are you going? I command you, fire of the Holy Spirit, set on this kingdom. Yes. Your kingdom is over. Yes. By the supreme sacrifice of the blood of Jesus. Your kingdom is fired. Your kingdom is fire. Your kingdom is fire. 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 Now. Go. Fire. Jesus. Your kingdom is fire. Yes. Your kingdom is fire. Yes. Break in the name of Jesus. Break. Jesus. Wotia busuam na umwa nipa
na opa waba wadu animbu ase in the name of Jesus. Bonsam na bompaye wonyamicha fire wonyamicha onkukuta wonyamicha ewo yesu wonyamicha susubia wonyamicha wuje reina wonyamicha ewo yesu fire wonyamicha fire yes fire no fire fire go fire Holy Ghost Jesus the mighty name of Jesus. Your kingdom is destroyed. Gosh. Your kingdom is destroyed. Gosh. Your kingdom is destroyed. Your kingdom is destroyed. Gosh. Fire is set on that evil altar. Gosh. Holy Ghost! Fire! That evil altar. Holy Ghost! Fire! That evil altar. Holy Ghost! Fire! Yes. Jinsi ohuru him. Kumi ni mani nyina ma sell okra. Eja to altar no. Radi aje wate. Amen. Ma wani na ho. Anya sa atro bia wo si twa sande me. Ha, kwasi akasa abel. Me nyine wo nyamedwuma mu. Next month, 28th of August. Now you're doing my pampa mama puma 40 years. Well, some papa di for papa. Into media journey. Any nyansa to me juma me ye hono. Nya de nyame honhom no be ka kire me na me ka ne direct. E bo ho asem mo na kakra. Anya sa e de asem beba. Won sam nyame asem. Enti se wo ye difo na woni knowledge a obenya sam. Great. Cause in some amete no. Anointing. Me se me to aso aka. Enya papa. Amen. Amen. Ajoa. Na me hu mobo. E pon abe hu me. Oya busua ti. Wo ye ni petiti be yire. Ono anka se wo hunu se wadare wrong number. To wadare wrong number ni wie ye no. Ansa na adwene ba no ho so. Na oye ne ho se. Some dare wrong number. Some dare wrong number. Once you did ring asham ne de. Me fa ne sa. But the conduct, the attitude and behavior of the husband has started changing her mind gradually. One semen yami hasem. Answer one to bluff, one to mention us. Amen. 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 More comment CP. Children. I was saying. Huh? Yes. Children. That's some occasion. What's it meant to do? Children. Yes, I'm kind. Sir. We say children. Who on Kalama come 5 spiritually, but physically, unyabi. Timmy Yamin says, was saying Kalanum was children, George, children, and Kalanti, and our Bonaphone. Yes, I did. Now, choir or the befaso, and yes, I did. What I say? And Timmy who says soon, Spirit and I, Warren and I won't call 5. Into a no to Miss Sunday, I know. Busana mame. Huh? But some paid for papa. Na sa bosom no honhom no. One nsuo na connect. One nsuo na connect. Enti we na nkasa timi so dae no wo nsuo. Sa continuously. No wo dware. No wo hu nipa. O hunu ma foforo. No, and sometimes as a hunu nwene just na enwene na ba na nkyɛn na awowo ba wo nkyɛn ɔmo ba wo nkyɛn so ɔmo nkaw na ɔmo no odi agro busa no mame
No pressure. But the view of one man, some new or one. Me papa na eku aboa no. Hallelujah. Amen. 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 Omaya 5. Nkwana ni nyina wo nsuo. But nyamete asi. Ye baba wura makofa wade abere. Wonderful. Obawo. Me pa achew. Mira, me pa achew do me. Mini wanyi wano papa. Ka che ne se. Me asomasi. Me do. Na me nima de ko betima tete me no ntem. Na me nim said Kristo a oma wo be ware me no. Ono abese ne ho animunyam. Mira, ji Kristo di. Na me ji Kristo di. Se enche. Enura fe se nne no. Urade be hye ye me. Enti se kasem. Maka asem bi a kire na ye mfomso. Ma ye ne ye bi a kire na ye mfomso a nkoto dwegu fom fa che me. Ne jai bi amanka. Na ye nka momompa na Kristo be kasa. First no onye we. Na na kokopa ekuta no. Ba say no. We hunu nyansa. Okwa aware no foforo no. Na nye easy. Misunderstanding here and there. But we hunu nyansa. Same asasa me brema komase. Na me tena aware na se. Na urade shaman munyam. Aye spirit bi na aware no maka kire wo no. Enti na daya wo so nyina urade da na de kire me no. But Christ our friend me Odifour George no. Yes. Once I must certify or that altar no so no. Urade ase na wi. Enti de aka ne akwankire a wo se me mfa ma wo. Enti me ma wo sa akwankire na wo ye 17 days ya. 17 days. Kwan ya befa so a wo banyem kra wo hu. Yes. De wo be hu an se wonyem. Obanyem na obuni nsa. Obanyem no obu ne nsa fa ho. Enti enduru time abaye ne sa frivolous or frivolous condition na onko hospital no no twam 3 months. On sama papa di for papa. Oni ni wura meet pe obasore na nsuo ne nyina asa aba. So no kuhia. Pacho no kre. No say. No kre. Oh a ba ma ni na dani oba na da na spirit na ba. Otimi bebo wura dem ho no odi mintim. Mo kan say a mintim. Odi mintim wura dem ho na dem ho ye tututututu te say de mintim pa say kye wo no. Na wa ba be do mo ntem. So what can I say? Kwasi asem sei. Ya wo di obi bayi. Ti Nyankopon be hwe sa. Ti na ya me ka kire mo say ya mo nsore nko Onyankopon adifo ha ye nyame ne frɛ wo no ma kwankire papa akwankire ndi mo aye papa ba. Bonsama nyame. Me say endura afisende. You come here with your child. Because I rather not. Amen. Amen. Me kire wade bi ye wate. Obedi kan akọ Mercy Grand ho. Na wakodi nkomo bi odi sa nkomo no wi ayepon amehome. Na me nkire na de. Ka kire ne se woton ne ho ade nyina na onya ba. Ne ntade nyina asa na onya ba. Akwara no so mfaso e de ntade foforo beba. Eya bebu okasa. So keep on humbling yourself. But I come as na ji Kristo di. O de mo akoma nkofom. Buoni ani die bi asasa o de ma papa no fama no. Emuwa no de o ye bi emuwa no. Ye din ma wo mpa bo nko nyame ani. Asoma si mpacho se daddy mpacho se daddy mpacho me no se wo de ye sa ye wa fam de. Bible say Hannah na wo hia ba no ne kura de bayi na hi na nso wa mie na no ankasa etina me hunu ya abransa wa no eye benti na be man move sa movement no but me cancel in the realms of the spirit me cancel no me cancel we pa yes I cancel because one word from the prophet power real man real prophet of God yes for that matter can change your life. Yes. Amen. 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 You.
Amen. Yanto aso ana. Yeko. Ah? Yanto aso. Yanko. Wa ho keka na nkyerɛ sɛ yanto aso. Wa ho keka no nkyerɛ sɛ yanto aso. Sorry. Mama, bra. Oh, wanko na ya nimuno oh no na wa ya Ose say me so wa bahada. Me pa to am back as na papa de mama to no. Da ben. Asa de me da Wednesday. Nti wo hu me da. Pa to de. Oni me ni nkomoda. Ne wo de na e ba. Mo. Oh, te wo fo. Ya mani. Yani dasu. Israel wano. Na wa ya. You are not me. Only be a for say what for? Eja, sorry. What to say? Sorry, did I patch over there? Oh, you know who ye? Oh, you know who ye? Yankupa. Ah, no, now you know what Bruce or no Yaren. Aye. So send who ye? When I casa. Menakasa. What's yet to say? What's he? Siadi, who send your ma assisa. Sisayabem. Okay. You catch and send the cry behind. Oh, very good. Yaka near Babayasus. Good. Baba. Nyame ayewi. Amen. Amen. Nyame ayewi. Mele usumen kawo. Nhye nipa nso. Yes. Awurade agye na wi o. Amen. Me hu se angel nyame bofo bi abowura fie ho. Amen. Na akonwa tuntum bi wakoma so. Na watu akonwa na to atwene. Enti time a watu akonwa na to twene yepe. Na me hunu se wo gina ho na wafa wo yire ni din. Enti bibia si e wo sunsun. Akonwa tuntum bi e wo mu fie wo yire ni fie. De oso akonya o mu fie de omudi ehene na betin oma yesenka ono nkompeso omna omudi di hene no so ohima no Number some di hema. ah no see on de ondi Wonim nipa wo ti akonwa no so. pacho daddy omumfa obi andi Konwa nda so da ho. aboa Ye friend sesibo ne ngoma ene ye de abo kashiri. I'm telling you, ye de abo kashiri I was spiritual and akonwa tuntum ni siso. Siso. Ti nipa wo ti akonwa no so no what thing spiritually. Wo hu ni sakonwa nda ho kwa but obi ti so. E wo sunsun. Wo ye very stupid. Enti me hu say time me ne wo kasa say wo yire ho te say no na angel bi apagya konwa na to atwene na papa yi gina ho no wayi ne yiri din amen afiri ho enti wo yire ne kra afiri tumi nsam amen ne kra afiri tumi nsam amen ti obedi nkonim amen wo baba abegina ha abeda nyame ase amen se wo sesi a wo ne kasa a wo sensesan aba wo se ababa se so tumi nante oso otumi tete aso kakra na emu na ya na bonkum no ana ho ana entity kakra ba se no nante no ntumi kra nante odi ayi no crutches ba se o ja crutch ne nante esi a otumi bon sama Jesus power awurade ba ye na ade asese ye ne se ye spiritual summons
ɛde to maame no ho spiritual summons me na me yere ne asomasi me de ne beja angel Michael say ye me na me nim ne ho bia angel no strike me say nya me na ne maame ne ho nipa bi na yesa angel no strike no say free sabri ko si sabri onyame na me ne bofo so ya me hye bo say masafo awurade adwuma esa o ya no ma wie kotena se when persuasion fails. Amen. Bema okay. Masa. Betrase. Catch him say, "Oh, me catch him say me start prophecy pa. Don't rise." And sorry, impie because eduru say ne yetete ne amato a na ahonhommone nso abegigi na bonten. Ehwe say asomasi ayate ne to no. Mehia no. Amen. Amen. Awurade nhyira wo. Mame. Hey, and send you a I don't know how to say it. Obolo. Ufre him. Yes, many. Intida. Atipoke. But. Atipoke. A jadom. Atipoke is a what to say. And the man never catch that say, I also what kind of papa I jadom. And the man for answer the best I catch her said, in zone. And I knew in zone, I said, A day. I dare some in zone. Men Martina Libo are trying to rob in another. Martina and Libo at Martin Trog in another. Praise the Lord. Mahuna DB. Ofere. Obwa. Ofi hena buy. Me free bombs on a buy. Bombs. One na buy. Menkwa. Tuni mo bia wa ha. Bachelor heavy. Minwa muntu abonten. Oh, God. David. Twama nim ho. Assembly or ha yen kan bejo. You have to use some knowledge and wisdom before you prophesy. Praise the Lord. Ohima sorry bra. What bahada? I'm back canceling. Last year over cancer. Pachanda. Oh. Into whom you be home. Pacha me show TV. It's last year now over cancer. Unya me 101. Pachan. Into unim me. Pacha me buy me mahabi and then after masamba. Last year me made a car was and then I mean because it means when me didn't come up. Me pesa ani man. What was saying? Me Pompaye. Specially for your children. Why? Nkorano we. Baku Accra, Baku o menchen. Offer there. Me no nim komo. The owo nchen owen. Oh, omo papa costo. Onana papa costo. Wan go school. Oh, school na nse nani. Nti mani free school by na de no hospital. Asi. Mom pa enya nani ne ho asem a wo ka no na meka. Eno ya just comedy. Se wa ma wani amere akoda na wo wo nchen ho a. Akoda a wanyini a wotumi kasa. Mo ma hu sa. Sa otumi kasa. Na afi aduru ba bi se me nim ne brofo. Afi de akoda na ne ho se nani so na aye beja. Afi na ontumi nkasa. Why na one na wo akola no? Ne papa no Accra me ne jan. Akola no makwan na oba bia. Ompese obeboa me ahwa akola ntimi kuna ma wale nsisi ono na eboa me na ahwa akola no. Ba Saturday me ko Saturday sorry me ko na mo se owuo mpese me son dan na
Omo meni akwala ne tika me ko baabi na o ma kyekyere me na o ma kyekyere akwala mo pese o muku akwala na me se o mbeku me ba ne dia o muku me no munyam akwara na fe wa ye beja ontumi nkasa ti se emu ena maame we ade ne nam se ohwehwe solution to solve this problem wa ya anye yi mesrawo tie yoti sebetumi a ani wukun na wo ware no no enkasa na onfa kwala ne sei ono ane ba no kra na ehwe akwala no ne papa no so onhwe no jana chiridie emma kwala ne nkode papa so obium pache emma kwala ne nkode papa obium pache ani wukun kasa se onfa kwala se ono ane ba pache emma kwala ne nkone real father obium pache ono kra so mfama ne nko obium ukun de wo ne wo sesi anaka so man perfect efiri say minim kwan ya fa so amujaye ene yi akase ya hye papa no wo ho san mente ase nyame nhye odin chese yi apa ewo papa no mu no sa woka se won fa ga we enkoduru ha sa meso de bia no opese okumi na mahu se papa bi hye atade fita na wabegye me afini nsam ntime so me bompe opese okumi se emane nko pache yo de be ya wo wo ntoma be bo yam na oyam be hyew ama ompaibo wa lusu na wa ye mmere e wo sunsun mu na etimi akapcha wo na opese oye mesra wo nyame na do na ware na wo tena ase no onkwada so tena ase na mujaye I'm telling you sa na yakome kwa asori o moka kire me nyame na do wo se nya nyame na kan ho ne nyame na do ka ware na se na ye do ye sacrifice unim ni nyina ho pacha ane ye nti fa oba na oba yo ajapade anya sa ompa ebo beba fom because ma hwere no akwara no so ye ne doba because wa bre no ho ya de ni wo de ne ko hospital ni wo de ne fa wa bre akwara no ho saa ana nyame aso no mu de na beduru ne nti sa wo tena ho na wo ka se mi nisika mi ni adwuma nti se me de akwara no koma ne papa no wo hwe no a ene obesu efu obaye den obesu enti ton pure water afa wade mawie power osema papa di for papa ana wade bi akoda voter region so wadi bi akoda voter region ayo pant cash ya do pant akoya de bi voter region serious dana do aya mo sore mo mpae nipa wo bompa ya na dwe no obeye na ye no ntimi nkonida enti bribi atwam who experience a private matter who experience but wo mpae bo ane aduro kakra abi etimi healing trase ntimi no ni sa nkomo no private yen kasa private matters ni wo ye papa be humi why mood o pant o under e wo voter region akwani ye wicked continue thing nyame do sinyakopon do enya wo ba no ma no first one won ho first one is o wakra ba wono ye glass we ni bi ondo ye na dwuma nti on fanasa monto no so perfect me wo da ma bra kwala no wo se akwala na nya ni ba so for my bi se me ko bo adwaman na me de wo no na ko bo adwaman da me nya sa de o mo adwaman o hu mi kura ora kam ka kire o mo adwaman ja o mo adwaman bia on tesa o tesa nkameka twaso on tesa kebe ka kire me on tesa kotena se yapon abehumi why o pant na sam na ni hia me pie tu na sam na ni hia
Amen. Amen. Bonsama Jesus. Mamenyom boko. Mamenyom boko. Ma honya hatam ko. Ma honya. Kaso, George Namekaso. Someone can say, Bayeti. Oh, Kaso, Erade Kaso. Kaso, Kaso, Alana Mekaso. When I can say, Bayeti. Oh, Kaso, Oya Mekaso. Kasa Blaboimo. Kasa Wadiamo. Alana Mekaso. Maboni Monto. Okwantuni Nyabie. Osujani Nyabio. Owa Sanka. Kaso. Kaso. Kwando Jina Mekaso. Someone can say, baby, oh, Kaso, Oya Mekaso.
Brother
one son as some wait to my year, wait to my boy. One, your practice, and I'm much Santa de was I doing just I am one more. Where did you? Me can jagani. Yeah. Me are sitting. Yawo would have been Wednesday. Ukuyada. Yeah. Men for some to join, I mean, open private. So some come and I say, They are no by you know. Master, found who wrote me. Now, dear Yamade Mao free from Mubayan, by my grandchild. Dear Yamade Mao free from Mubayan, so Mujawa, Casabri, could be about Nasa Bedget, could be about Nasa Bedidi, some of my coin. Disappointment in marriage, disappointment in life. Every endeavor you undertake, there is a disappointment. Sound to bravo? I said there are memory, memory. Because Okasa one chassia, a very power. Now, so Yasan and Yamebo. Every endeavor you undertake, there is disappointment. You start everything with happiness. At the end of the day, sadness. At the same sanity, Papa. Enti ama minko benkum ana minko nifa. Hwe no wan firi nyame na ase. Na wo kra ne nyame wapam. What you say? This thing started bra na we are young. At teenage time away abaya 4, 13, 14, 15 and at the end started sad time no nanka enintin ne akuni no so so na manfo skafo na nanka epeno sen ko baba be sinawa baba nsai ibes aha but ne so so enti time awon ankasa pagya kakra no be ma fun bi amese ne peda obi obeba bia wo no so ne de anka wo betimi aboa wo nti nka ba this time kamema ne ma ai firi wo busu yemu no wo na ese nko mo ba ma na beba nyesika no ni owo bi so mo ha wo ne na mo ha ho de be ye hwem ensem a wo pe wo be ka kire wa no oten but oba adenna one show with destiny. Didn't baby us. Your friend say, I didn't know one show the entire bass. A mistake I made, man. Not as a senka of fascinia. A tunocon, more than a Bible come. Not OP. Status walking your measure. I suffer baby, I catch it. Miss Anna Mammy. If I tell you no. What's my papa for papa? The destiny pan and Kawidi for bar. And now one should shut the contra or bass as issue. Dear ma almost solitary will be beginning in yes, star now or the buying. Until no mamma crying. A more demon. Be pure best from Bias is say nothing. Nyamina yana tum and a yaw did no pray. And a barn and some cacran or tontoma a toniama cacra. Or you saw what tom be cra. Say, and quiet cra. Opa, mamma call what group says here. I call them. Papa Munya Manco. Bonsama Munya, Bonsama Munya, Wonko Hawk, Semanco Hawk, Munya, and yet, Opa Simbisi. And you, see, and yet, come back kind no more of to me, Gumacho. And Yamina me come. See, a cassie come at the Yateno, and yet ever.
Mama, Penyame Odifour bi. Na ben no mo akwanche. Achia emui. Penyame Odifour bi. Na ben no ma wakwanche. Na koye. Why? Why not me and one ababa? Might be I started or view or spy. Na near feet. Or here or call over. A someone no. Obeka. And yet there were no casano. Obia ba wa na wo guso kasa so opa o. Ona de anya omo awo. Yes. Wa. Ana de make na meboa. Apaya no kure. Obia ba wa na wo kasa wo kan nsam a wo ka kire wo so ode. Wo kwa emwa wo. We papa ya mekan. Or when 50s plus to 60. Na near fi. Very akaka kra bi no anya 60. Oya mind tuntum adwene won anim ma so hase nyina ya adwene tie me ye oye tuntum watwa ne ti pon watwa se no na suro ni gina so oye tuntum tie me pepepepepe se de me hunu no ono oye oboafo wa start view na o steady wo hwe ti ka kire ne se anytime bia wo be free fie no the little data wo no Ofanya ne ho need. Ote hono ma. But owoyere. So oyere. Oni ase be kan okra kire o. Okre. Some na wo kan e no kure. Ono ana de me ba. One sama no. On sama Jesus. Power. Fire. Bon sama nyame. Umma on sama jai. Umma on sama jai. Umbo mo ye beka. Wa. Power. Jesus. Yes. Catch it and say. So over ha. So ha. Odo be see ho no ko e. No wa ha when ya call your friend. When ya call. Oye oboafo. Awurade na den ba so mebo. I'm telling you, inti brafom wo kokonye wo ye pa ba kokko bi e wo so no e kan ho a de opese wo ye no wa anya nwe a ne ho nto no wo pa tunu 40 sedien wo pa kasa chente sedien e bemu a obibi ne ho abeka agese wo ye de opese wo ye ne wie o ye wie nso a na wasai ade na wasai nu no ho busa no mame Papa ya no kure. A bon huniamatu. Humility is a key to success. Humility is a key to good marriage. Humility is a key to success. I'm telling you. God, you nyame do ba ba asase so no. We nka na dwuma wode ba ya ne se oye yaresafo. Enti se sia ya wodi ho kra wonye sofo yi opa wo bi nyare na maame we mfiri ne pem enya tema so obebo mpaya ma yare ne te se dien ebeko but wo ahantan ho so what hantan ho wo jutin kokonya kra akonya kra nti ba ma na basa no ne ho ara ba ma na ba na the lecture asam ketwa bi ebesi no asam kakra bi ebiba no na ne buo fu ten na obuo fu ten to so asam a wo kan se umu ade umume enti basa asa ye communicate asa ye ko ofre na wo mfa hwem eba ne sa ye de adwen nyina be kwa akɔhye fie honhom but na wo efie honhom a ɔyɛ no na wo wa ma ho kwan ɛna wagina wakoma so e control to ɔsɛ wo niam to control ho wansama nyame asema me kana ɛyɛ nkontompo Papa pa to de be no kure. to me self control ho my neighbor me si wo beboa na me be ye direction ama wo onware o me nso so se ko bata obi kun ho me nso so but awurade de ne ba so o meboa wo
to me by direction be amount obebuao because unim se ohun lucky waka That's why you're not praying. Power. unim se ohun lucky So him so you lucky. ah me no nante ye da bia no be hia bia ne amagu so dane enti asa nadwene o done yiri o but o meeti we no asa improvement ye den e ba na kwan ah on kan kire o ah kan kire o o aka de won twa so ba ka de papa Yes. enti say no me nyene mawo cause me so sansem fon no so me nyene mawo Onyene ma. na emom de mesre nyame ne say ba awurade ne ba so omeboa wo no omeboa wo Amen. amen Amen. obeboa wo wi a na wafa ne nuaba ma na ono so afa nuaba o papa wo so no so no maame no awurade nhyira wo Amen. bon sama nyansasam kan Wa hallelujah the great. nyansa wo Sir. hwe wa ade a prophecy ne ye ba ma ade bi di wachi See I give you it. aware wo a spirit Spirit. odo nyame pa ope nyame asem pa Yankopon asem. say yankọ bosom so Say yanko bosom so. wompe Unko. Umpe. Kasa kasa. And a cry. wakobida So akobida. Yes. na danfo bi na dada na me yakoy Dada na. okoba na ne niam nyina start say say Ko be na ne onem nya ese. enti da bi obekọ sa de ne niam ni bibia say enye ye Yes. angel bi di ne atisan That is atisa masa emfe hunum ne kasa Yeah. aye tura ka kire me say papa oboa Oh, I am back. I am back. Aya kasa kasa. Kasa. ma fana sam to ma me bra o say Ose ne me ne yasi. o mene asifufu o ha untimi twa Bozo ka ko betwa. ne kra mpe So crampe. tie ewia say ye bai no obi awade an spirit ne kra ye den obi kra e pasase su nyame You pray. obi kra pe osuru nyame me masama me de ba asase su ne say me condemn obi sumu me de ye de ma me bai na me ka kire wo nti se me de me ka kire ya adwen sa kire sem se wo pe no a be se me enko Semian kwai. bon sama nyame na ya na keka nkwase asem saa no ate se akonya daw fie mudi akonya mo ye dehie na akonya ahenie da fie ho na wo se nyame afre me me ye sofo me ye diifo enti me kasa tia sa akonya no masa ubewu ntam Bewu. Bidewu. I'm telling you ubewu ntam Sa. sa wompa tina baby Sa. anka kasentia no because efiefoɔ no ane ne bɛkɔ akɔyɛ baako ayi wama You na ɔma kyerɛ wo nyansa sɛ yes Yes. otu no na woyɛ no enti sɛ akonnwa da wo fie na wo se akonnwa no wobu ne sɛ yɛ bosom enti akonnwa no wo deɛ wompɛ anaa wonkɔ ho a krakye fa wo nyame na ɔmsomfoɔ mo deɛ nka kasentia Kasentia. hallelujah Amen. amen Amen. because wobɛtoe na yɛ nananom tete adeɛ ebia ɛno koraa na ɔmde kyekyere abusua no Chire busua no. na ma nipa ba fie hɔ Yes. me deɛ me kasa ma kyerɛ wo mu nye duo kristo mu a kɔka nsantia wo bi som w'ani bɛba ho so no Osho. na ɔda yɛ bɔnsɛma nyame hwɛm na som nyame a wo sɛ wo som no Sane deɛ ɔno gye di ne ma ne mfa Mfa. wo deɛ yɛ nyame adwen nsa kyerɛ asɛm woka kyerɛ no ɔpɛ no ɔba wo deɛ no bi afa amen period honhom bi di n'akyi ɛyɛ fie sunsum yes a ɔmo yɛ amammerɛ wɔ so busanse wɔ ho I am back. ɛyɛ abusua no nyinaa ti Yes. ɔmo nyinaa mma ne mmarima nyinaa tiri hyɛ aseɛ na ɛyɛ tete adeɛ nti wei ɔhwɛ so na wei abɛdi adeɛ na wei awu na wei abɛdi adeɛ busa no ma me I am back. ɔho sɛ ɛno na ɛhwɛ abusua no nyinaa
but we ne krampe. Yes. And also nkyerɛ sɛ ɔnkɔ kasa ntia. Hallelujah. Amen. Ne krampe. Enti adeɛ bi a yɛbɛyɛ afa saa adeɛ no ho bi ama ne bi a ɛmfa. Ɔkɔ saa side ho bi a so a ɛmfa ma no. Ne deɛ yɛ angelic. Kronkron. Deɛ firi wɔ soro. Nyame abɔfo adwuma. Ɛno na ɛsɛ yɛ ma wo. Ka kyerɛ ne sɛ. O maame wɔ hɔ. Ɔhɔ sɛsɛ a. O maame abrɛ wo ho. O maame abrɛ wo ho papa. Yes. Eduru baabi kura na nkwara abrɛ na maame ka sɛ wonye yi. Na maame ka sɛ wonye yi. Saa nkɔfoɔ no nyinaa yɛ nkɔfoɔ a almost star na ɔmo de baeɛ no ɛyɛ calling from God to be man of God, to be a prophet of God, to be a minister of God. Enti saa nneɛma no ɔmo nyɛ den. Obiara mie na no nka nkyerɛ wo sɛ wo asɔfodie da so. Obiaka. Bebre. Obiaka. Ma hunu wo ba tuntum bi. O maame wo hɔ. Ya mama. Hey. Majaka. Onim sɛ ka me bubu san sɛ hwan ne friend asomes. Ba ka sam na sam medium di kan enti o bɛkyeme. Bama. Bla. Hwɛ ho yi. Onim sɛ so ho bi wale. Time na me go school. Me say wonim sa honhom bi wale. Yes, mama. Den na ma ho yi. Me so da na me no bada. So da na no bada. Yeah. Obre wo school pa. No wonim ade. Enso exams bi aba o faili. Obre ans nti onya de ni mu a. Sa exams ne ye 5 subjects a. On twani nyina da. Promotion exams. Bi eduru ho a ade se onya referral mo kan say. Okotwere hyem. Aya no kura na kontompo. SS na chance. SS na chance. Yes. That's good. Power. Nti oba asase so onya ade mu ada. Oba asase onya ade mu ada. Efa. Asa no apefa. Obre. Honhom na ewaro na wade na enwu a. Oye die be yedin. Same sawo na wo yedefo. Sawo na wo yedefo. Na we uhu we ya. O se wo da ben. Wednesday. Kachanga. O se dia kachanga. O se wo ye dia ni. Kanjaga. Nti o kanjaga din the same. Akan luwa menye yiyimu. Kasa kan yi. Akan luwa menye yiyimu. Bakan ruwa chese menye yiyimu. Na hwan so ne friend Richard no. Yeah. On se ma papa di for papa. Power. Anointing wo mo ya de bi no. So for Richard. Sani e frewo. Even school. Yes. No mo fro sofo. Kasa Ampa. Kwa we asema den. Ne ho adwuma ye den papa. SS no. Uwie SS no. Oh bra ansa na uti menya results. Yes. Yes, me better. What how many times? Oh, me chura ba ko pe. Ba man pass ni na. One pass. One control the account. Into results no nya. David. Ansa me kan say obre onya de fa. Ansa na wasan akopɛ fa. So obenya de mu apa wa na setenam de. Na bi da. Because time omo be start exams no. Saturday no SS3 no. Obeso da ye bia na wo school. No o three exams. Na ontumi nye. Ampa. Yes sir. Enti exams ba ye nyina so no. Ode wo so da ya wotumi ye na wo three. But the one to ni nyina so faili. Yes sir. Bonsa manyame. Yes sir.
Hey, Hey, Edion. Rich. Yeah, yeah. So for Rich. Asam wo ho papa. Say asem ho papa. Wasa yare o. So say yale. Sir. Wo yale. Wonim so yare. Minimum. Huh? O yare. E wo be mem. So wo be mem. Na ne Tommy no. Ne Tommy no, ne yam. Yeah. Asomdue ni ho ba ko. Me yam pa. Sir, say yeah pa. But who said the doctor is referring him to dialysis. It is going to come. It is going to happen. But who said doctor refer and say mom fan into dialysis so. I say you are going to suffer kidney problem. And chakra. You're careful. Oson da ye no odidi. Busanoma Bebre. nti ho no de sa yare no man na o ma touch ne kidney no akaketua bi doctor be catch us say we am fan to dialysis o be yare na yare na no be ye den nti o kwa o se nyina be sisi so Cash. Na make sure TV or Mamba TV na make sure na ade bi se member. Oh, fan to be Pantu ti asem ne catch no. TV je nya hwe bi ne ba ye. Bama Bla. o ma ne gina ho no cha o ma ne gina ho cha ni sisi ba ka se de sikan twa busa no man Ampa. kidney Bama Yeah. enya duane bi na wadi na wo benya eye sunsun ana omo ya osa o ma me bre wo ho chen ne manyina o mo de adi wachi sa besine rich me kira wade ye wate ye ne ntam ene da ben kopa brobe hena wa ni anka hena wa ni abrobe tie ni ye ade bi a acid won bia eni odipe no start complaining at say Pepe. eni enti omo baka se eye osa batanya osa eye kidney ebrabo kope abrobe na pe carrot na pe cucumber na pe dandelion na pe lemon bo modern ape bia 3 tumne ka fa breme na mentena se nyi prepare de bi ma wo na me monya me mpa ye matumi me wuram na me nya ne se juice na no ni nyina beko Power. Wa. hey ode na kwai masa wan so nyansa da ko mahwa so mo twa so mo aso dem pa mo hu se se usu nyansa me din ye frame nyansa bo akwa udi machi no hu nyansa piem Eno ano no. nyasa me dwa manum Da bi. obi one me anante bia nim de me sete woni me nante no hu nyansa piem da Da bi no kre. da bi alasika oso papa wa ma masua ne ma papa No kre pa. woni me nam no hu nyansa Hu nyansa bi. because madwen mu do Fast. apart from nyame honhom no adwene kuta me no nye school adwene o Da bi. hwe because nyame frɛ obi a o ma onimdie ne nyansa Ka ho. anya sa ontumi nya na adwuma Da bi da. amen Amen. ɛna wa nso wo pɛ sɛ wonya nyansa ne nimdie a wobɛsan ya try sɛ wonya Solomon ɔsɛ awurade me hia nyansa ne nimdie Sa. I sɛ sɔfo a wonsua deɛ and you want to develop. How can you be developed? Ultimi. Spiritually, you can't be developed by your creator. Yes. There be a begina baby a ujina. Why? Enti empire bobe one way. Cash.
when you be one way. One way now. If you are a man of God, you have to sit down and study. Studies brings about development. Yes. Amen. Amen. Usua dia. Yes. Na improve. We study niema. Because time I near Kosan school no. Before I went to me at Tebrofono. Offer graphic. Now can kind of baby or near for us editorial said then. Huh? Editorial. Almost summarize the whole graphic. Graphic paper baby, you almost summarizing the kakre bi Hong Kong. A honor time near Kosan school no. Near Paris or Hopa. That's right. Until many of them English master. Na me market graphic. Okay. But me say aha. No way I am wrong. When you find English master, you have a consonant grammatical error. But if you want to develop, make studies, study. Sunyadie. Until you be shut idea way, abe yesu yani, abe dimachi. Na de be oba yesa. Bote. And yes sir. Hunu dia o papa ni sitie. Sa. Wasi di odi akire sunya di odi kan na. Enantie. Why me too much? Sunya nyansa. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Suyanyansa. Me nim sa me wo el. But suyanyansa. Sa. What you say? Bema, unim nyansa, unya ska. Unya yeda. Debi. And the nyansa ye de wo. Sa. Enti kakra na wo de ba asase su no. Add knowledge to it. Cash. Na hwe de yamba yo. Sanity. Me na me ka kire wo. Hwe nyansa ye de wo. Ya wo na nim nyansa wo boa. Enti wo de wo nim nyansa kra wa ba asase su no. Make studies suade na fa nim de kanyansa kakra na wo ho. Na fa make step to anamon. Obua be fa. E be ko nanim. Anya sa. Obeka sa asaya wi asaya bi bia nsa just wawu na asaya. Sanity. Awurade be yo yie. Amen. On say bibi papa wo ho. Bo ho so. Wo ye be man wo adwuma say a me say abranti bo islegon. Oton yibo fruit. Ka to no bo fruit pa. Oboni suit. Oton meat pa no bo fruit. Na sem obeka kire wo ye den obeto. Obeto. Be man Address come. why yes sir the atosase. Cash. Islegon. Nti say we ye baba ana we ye magazine ni fita no adwuma na say no nche say still da so tena fita no change no So done no. na ye bibi foforo. Sa. Amen. Amen. Na hwana baba he oba ma. Nyame hu mogo. Amen. Amen. Nti wo ye sa ne ma no. Na edi sunsum sam so ye den. E techde. E di pian. Na wo betena asa wo mpa adwuma na me ya kwankere ma wo. Na me ye sunsum adwuma ma wo boa me daada enye ye da. Ye da. Fansa ye adwuma. Sa. Na me fa sunsum sam make wo. Makew. Obeko. Ko anim. Sama ne papa. Yes. Richard. I'm for what somebody say here. Why? Obama, my son. Pada. Papa, I say, Kaka. Hey, Cotrasi, if you are Brabby Humi. Hello. Yes, sir. Thank you, Lord. Omiampon. Abahada. That's your daddy. The first thing. What's your family roots? Patch on me, my uncle school. A few Joe. The bachelor from a few Joe. Joe. Afia Joe. Afia. Afia Joe. You didn't suffer to Trimway. The favor what the baby has an anointing. Ukuta favor pa. Unim.
Me ba chan. We teacher ni ana. Me ba cho da bi. Teacher for na ya na fere ade. Won sam no so mo so me nkɔ nyina me go. Nkomra. Me ba cho. Ka kire ne say, "Ho na do bai." Me ba cho me ni me sister na bai. Unu ya no. Unu ya pa. Ba cho me wo fa ba. Nkɔ abɔnten. O kɔ abɔnten. Enye sa sa ba ko te ba ko asɛm. Ma ho ne Ana ha. me ba cho de me kan ɛyɛ wrong. Eno ano no. Me de nyansa yɛ adwuma o. Hwɛ. Ye ma won tie. De me hu no me kɔka wi a he. Obu akasakasa kakra nsi. O yɛ kɔ yɛ kra sɛsɛ wo sɛsɛ. Ena sei. Wo kra yɛ kɔ asɔre kra sɛsɛ sɛ wo kra sɛsɛ. Awura ma me ntwa so yɛ pɔn abehome because me kasa mic mu wɔ abɔnten obɛte. Ɔno nso de nso obɛte. So come and see me. Ye pon a. The code number 8. Spiritual code number 8. And it start to use Psalm 8. Psalm 80. Psalm 108. Or spiritual code number 8. And to key to sources. Psalm 8. Psalm 80. Psalm 108. First Psalms and a bomb fire continuously. Na ye disappointment feel favor no so. Ade bi obesom bi ekọ. Busa no mame. Da ya ampa. Ade bi obeso oye bi akama. But ordinary ho den ya at the end of the day no. Wondru at the end of the day in the middle of the course. Shim. O pass sabo ogu ade m so on toni pa ba beguso ato. Da ya ampa da. But obeboka. Ati say. Yes sir. Bon se ma 70 papa. Papa they make an what am I say? Okuta favor but disappointment about a favor no. Enti say wan waye a. Obuada. Wo pa se sabo man so won koton ye beto. Onom ho sa no ho. E meme se ne pe no. Wo expect so mo na be se ne pe. E ampa da. Akuni ni ani ntini. Enso mo ba obi emfi no. Enipa ne ba wia eduru ba akaka se no. No ja ho. No ja na hoko. Mebo a. Jau enokra na me ka kire no. Disappointment but an favor. Very serious disappointment. But our favor ho den. But okuta very great favor. Enti I'm fan kwasha nana. I'm fan kwasha maame. Fan kwasha so ha. Eyade a wo de ba asase so. Waba no. Nyanya me na de ma self disappointment me bata ho. Obonefo no. Time a wo ba. Na that hey. Time a wo ba asase so no. Na ohunu favor na wo de ba. Enti or the disappointment ne ba bata ho. I was the day you were delivered. That ya wo no. No the bata ho. Until this year why? This is very spiritual. Until young wire sa nebeko. Awurade so be why. Amen. Until mama wo direction. Papa dia your friend say prekese. Bonsa ma prekese. Ma prekese ma ko nso. Na ko dwom. Baby omo ton ade edwa kase. Mo ahahan ka enne de am se bi ni hokra ahaban bi a eda dwom ye de na obenya bi ana paper bi a eda dwom nipa biti no ompa bi no ompa prakasa nso omfa nka homre me ma kira de no maye na oye wi a ye be wide de enya na to atwene on say paper ana ahaban da marketer we hu anu atiaso na we boto twene enye mebo a obi atiaso pa prekasa de etu hwa nti wono ankasa wo de hwatuo bae but ade bi enya babata no bonsama sunsun ma kwankyere Yes. nti ye be ya kwankyere ne de ababata ho enye na ayere awai mankunim de aba
Hello. Ufri he. Hey. Boa man soko. Boa man soko ana boa man ha? Abroma. Hwana do ba ha? Pacho me manu. Oh wait, friend mom. Bema bra. Na wo crowd dey so nche na nka. Again na wo ya wo life sa no. Mame. Oba no wan hwe your babodam. Hey. Ada na oba na ye life sa. Eja minim. Say enkrofo ha ba ya na otu afom ni bi. So ho. Wan hwe your babodam. What you say make it on? Eso wan hwe ye babodam. Sanity. Maybe control. See the big control Spiritually. Susum. Otie advice. Near futuo sa. Why na dwen say menye biem. Na de na san aba. Pacho baby ameko bia o maka kire me say menyae. Na efiefo na isa. Pacho me jae so boys me nkora na me ne wo mo ye adwuma no mbesa ma kikira ma na makwa akọ no. Ahanyakum. Yes. Sorry. Mami. Hello. Wan hwe yi a. O ma no baba bebo ba yi. O ma bo kula. O ma bo. We ye Odifour. We ye Odifour pa. Aso ba ye me ni bi. Na ho na ba adurachi na so ba yi fida. Men ka se wo bi but wan hwe yi o baba bebo ba yi. Because o mana bra bo nyina asai. Obia bibi anye. O mana ba o memo bia bra bo nkoyi. Na what was how ye dey? What was how ye dey? Mana ba bo nya asai. Eja. Sa me kwa asore. Jawa sem. Si jawa sem. O kwa asore se. Adiana. Yes di eni. O kwa asore na ye den. Eh? Eja me kwa asore ya na me se wo mu me nkwa. Wo kan ye mfi. O kwa asore ba Roman. Pacho da bi. E dey ya. Me kwa Repentance ministry. Repentance ministry. Repentance. I don't know such a word. So was sorry, son, and the repentance ministry. I don't know such a word. Eja masachro na. Ani maybe na ya na ehame. We been so how pa. Anya sam ketwa. We be. I know obi twimanso to the men nam. Or the nam. Now one brand will be the one. Oh, cried them, and cast over by fool. So, oh, cried them to be anti in your face. Obeti my will be Uncle Coon. And one set in a walk coin. Me pacho sa. That's sort of bomb pie man. On Baba board at you. Eja o maka. Pianya day. Yes, I'm crying me answer. And I call a person. No, Mr. Memra, and to get one anyway. Away. Sorry, bra. That's right. I did some phone pan a mood in if you're son. Mammy, oh, baby, and to me, free watchy. Uncle Bowen, you be a baby. Me patch on the boy. O baby in what your mamma can't tell my for. Sawo ba now bana bra bonko ya. On to mean sound. Uncle can't say on nia. So no na yen. And yes, I'm a man babono. Praise the Lord. Hallelujah. And tis a wo unim ho here. Sorry. Na babo so. The babo so. Baby, I will be wood our manna some dear ban wood a manamra. Bonsama Jesus. And they are then I'm going to feel us. Huh? And then I'm going to feel 10 times. One coin woman at the West. If you want Casabama, you feel. The pacho I. Meboa. Moko far dear be a titty idea.
ɛna ɔmo de bɛgyina abusua no na ɔmo awuo wɔ fie hɔ wate saa asɛm no da mepa atwa ɔmate ɔmo so gold bɛyie nkoa na egu fie hɔ gold bɛn makɔfa adeɛ na aba abɛgyina abusua no ɛna nipa aba fie hɔ bebree ɛmmaa mɛma bɔ sɛ ɔbaa wei wawo bɛkɔ koraa no nkwadaa ne awowɔ mu no ebi koraa bɔ hɔ a ɛnyɛ sika ntwane dua ɔmo na abobɔ fam sɛ atare pa bi ɛnso nom soro da hɔ asɛm a mɛka ne te sɛ kyerɛ no korɛ nsɛmfo nko a na mote fie hɔ na modi yɛkɔkaa yɛ sɛ bue ɛdeɛ no no hallelujah amen adeɛ bi wɔ hɔ a ɛwɔ wo so a fa yɛ adeɛ na wo ma fayade ma ɛmɛnya de papa tie me ka kyerɛ mo awofoɔ ɛnti ne ara mɛka kyerɛ mo sɛ behind every successful man there is a woman sɛ wo kun abrabɔ bɛyɛ yi a ɛfiri wo wɔ baa no bɛrima bi wɔ nso a n'asoɔden woka sɛ wɔ sɛmɛdeɛfoɔ asɛm kɔ wɔmfa wɔ baa asɛm nyɛ hwee nti deɛ nko a na menyɛ man asa woyɛ bɛrima a wopɛ mmaa mpramfoɔ mmiɛnsa nwɔtwe 9 enum nsia wo sɛ wɔyere mmɔ mpaeɛ ma wo wɔmmɔ mpaeɛ ma na first kan kɔdi nkɔ asɛm so asate atɛbɛnane ayitwa no bɔnsa manya me paa amen yɛda otumfoɔ yɛ awase yɛpɔn maame ɔmo kɔfa adeɛ no ɛyɛ tete adeɛ ɛna ɔmo de bɛgyina abusua no tie me yie na before a ɔmo bɛtu saa namɔ no na ɔmo wɔ sika kakra wɔ fie hɔ ɛna ɔmo de sika no ɛkɔyɛ nsesa ɛna ɔmo gye nipa nti nipa aba fie hɔ bebree baasonson mu no nipa na bɛsesa adeɛ na bɛsesa sika no enti adeɛ na ɔmo de bɛhyɛ agyinaeɛ no na nka yade anka ɛɛboa but yaanom ɛde ɔmo ho agye saa adeɛ no mu ɛna ɔmo de saa adeɛ no di nipa wɔ fie hɔ nya enti deɛ bɛka no sɛ sika no gold no a ɔmo de kɔyɛ saa adeɛ no ɛno na ɛdi nya wɔmo a bɔnsɛm wɔmo a ɛno kora na maka kyerɛ pray sɛ no kora na ɔka kyerɛ wo no memfa nsio bɛrima wotena hɔ na wogyimi ho ka sɛ mekɔ baabi a yɛsɛ mefiefo a wobɛgyimi wogunu mu wi a wofrɛfrɛ dam ma wo ho woahwɛ wo ho sɛnteɛ wɔ ho asɛ woabɔ dam na hwɛ de wayɛ wo ho nti wohunu sɛ woyɛ nipa wahu na wogyimi ho saa na mekɔ baabi a yɛsɛ mefiefoɔ hɔ na ka kyerɛ sɛ nyɛ ɔno a masa obi yɛ wɔ amoani na hɔ na wanhunu sɛ adeɛ wei a meyɛ na ɛnyɛ nɔma a nti ɛsɛ sɛ mesɔre sa ɛnyɛ wo maame na ɛsɛ de wokɔ baabi na wo adeɛ bi a wopɛ bi a wobɛnya honhom nti matwe me maame sɛ mede ne ɛkɔ sɛ ɔnkɔyɛ deɛ ma me deɛ na ama mmɛyɛ ma wo ɛho odiifoɔ wɔ tv so woa na woyɛ me wo mma no woa na woyɛ me sɛ mede wobɛkɔ odiifo george hɔ wode ne ba no yɛbɛn dɛ ɛno nti na ɔde no baayɛ o nti mede wokɔ ɛde wobɛkɔ na deɛ wɔm biɛ ho bɛma ɛnyɛ wo maame na ɛyɛ wo nyɛ wo maame na ɛyɛ wo wote aseɛ but wo woanyene ho a mbɛbɔ ɔbɛyie nti yɛabɔ deɛ ne prove wɔm wrong mese prove wɔm wrong sɛ adeɛ no a moka kyerɛ me no ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ deɛ a ɛneɛ mɛyɛ biribi ma mabraba yɛ dɛn asesa na prove wrong anyɛ saa ntomo mbaba bɛdu no wabɛhu w'anim sɛ me deɛ ɛdeɛ no no sɔre bra mahonya maame mekyerɛ wadeɛ wonim deɛ wɔbɛyɛ mɛma wabɛyɛ nsaman ama wo mma wote aseɛ mede me mma no nyinaa ɛba bɔfo dɛ mede me mma no bɛgya ne yɛmfrɛ bɔfo panin ne yɛmfa nkwalaa no nyinaa nhyɛ ɔmo nsa sɛ yɛ me na meyɛ ɔmo a
Buffon and Chimney. Say, Yammy no be there, 1 10 home. Then you sound no me honey film so. Yes, I didn't know you about Cocotinasi. Cotinasi. Sorry, John, I should insurance. What's up, Mais des coblins sont. A song. And yet a song. Or infantini, me what? I took Amina. Cobra song necessary. Or the confantima, a book, me what? Cobra book, me what? Ufi Crobesso. If you swear that chance. So that chance. Go more chance. Until you go much as of fraud. Combination. Abusu and fear of fraud. Bon tombe. Corner bush. Go more chance. You mean there you are suffer. Pacho will be a catch remitted. Once a man, I did very how the man who was soon a spiritual thing. Or I didn't come more secret. At it. Huh? Why meet me that? Would I assume leader of the family? You were born to be the leader of the family. Come. But spiritually, they are tormenting you. I buy for 1 year, 100 days with you for George. I tell you, I buy for you. Now, man who be see a crowd will feel wo go mo achase ni din nyina na gu mi nsem man who dem o be sia there. Let me stop here. Mama, c'est ça ouais. Mais au Bogos. I him Bogos. Takwa Bogos. First in the crowd, they don't call you my name. Say the neck crowd. When you be crying, man, you man, huh? When you say, you my way, yes, sir. Sure. Oh, nyame bofo kasa kan sam kire wa edo anu ne nyame dwuma no nsam na eba se gba your suffer straight let bommadina na hwehwe yankopon tifu bi no fa kwankire ngo kwan mo no nkyere kwan afa so a wasofo dim bebem dianala osi hona obosoma dianala odum no si wanala obosoma na sasabo nsema kotenem na hatan nyala adan mo ete atem american diana lo si wona odum nala obosoma na sasabo nsema kotenem na hatan nyala adan mo ete mabube memra santimo ho papa atwa me fantini unti se wotem se me kan fanti a asante de mbesuan bonsa ma sante bema me fi suedro dwo ho na kom ne fie ye gya ade wo ho yim suedro dwo ho ohina wo ho friend e na kom bonsa me yame me kanu kura chiri praying ne pray fa obi fa nkwa do so
Ufiefo na how. Nipa a wodi wachi no sunsun no. Ɔse ade. Enti obi a waye bayifo a obehu no. Na obehu no sɛ saa ade we ne di wachi a wɔsɛ ade no. Na waba abedwen ne. Then they work against you. Okra achi wade ne nsa. Ɛna namfo. Nsa kana no pe na ɔyare. Musa no mama. Ha? Ujina ho yare o. Unim so yare. Unim so yare. Ana me starting chire mu nchire o. Na hunu so mawura sunsun. O yare na agina ho. I'm telling you. Me nchire mu nchire o. Oba di wusu. Atie mi Bible. Aye wabusadiyama. Obaji uso. Atie wabusadiyama. Enotito godiso. JHS where Ewa insusu ade. Insusu ade. JSS time. Na onyini nu baby a. Na onu tere kura. Akoda a memfa abada. Meda me sore no. Na me ho abagu ma adi. Busa no ma me. Na me so dai. Na so da na de na hu. Me so dai say obaby ni me. So da so obaby ni onda. Me say asama me kan nya ne mu aye no. JHS me mfa obada. Enso meda me sore no. Na me ho aba. Sometimes agu ma adi. Busa no ma me. Ah? No kure. Sema papa tifo. Na to da be kura wo hunu oba na nim. To da be hu oba na nim. Na oba no so wo hunu no. Obi a me na tena pen. Obi a wo na tena. Sesi anyina eba wo. Sesi anyina wo. Busa no